Abusia mami Emma wo akwaba efa wombra emergency Ghana TV eso enenso me gidi se obade na dom ho eye papa na nenso wakako fast story foforo abana ne nyina ene se eye odikro bi ena de nani akire mu ha se ya ne nsem a ode esudwa ene se eye kura odi mu ehene mu emma mekire kroma no omone ne twemanso bi anya asam ketewa na ne nyina ene se empuntu dwuma bi ekoso ewo krom honom a eye odi kro no eni mo hwe ne no koka ye se muntumi emma mbeye empuntu dwuma ewo mi krom abra monye de mommo mama ne mi ni mo hwe no ena krom mai emu ni yakum omone odi kro ekunto kwa ma tese odi kro ko ba bi no oba no promoto kra na okada kra na kosi no woni fia gate no kra na wonya bi ebusua asemi akwakoye twuma mentwe akoye asem a tese ano odin pa yi mepese obeka me ho ne akwakotie emunsem ne edi bi etu ye ho fo afensu ye ba ne aka watwe bia no mede ebeka ho abusua ye nkọ ne nkọ kuhwe video no embra Krache akwaba eja Krobea bra wanim eja nana Krobea oho te say adompa udi de say mi din di David Ade ba dodo na afre me jade David Ade dodo na afre we jade yeah Ofri hin de ba jade free Senchembo scrum eno we hin e wa hafa no south east Senchembo scrum ahafo south east musi wa mankranzo ye tramankra first de na ehye mankra so ase na omu chiche district mu se ehye adujama asenti ye ka ye adujama na ye kabitata ye bibia enti ufa no ba wan ya utumi fa hokobo skrum e na ufa ehwe ade kwan so kopie amokukrum en stem so utumi kopie bo skrum ufa bium so number 1 utumi koho no na utumi fa su ade nso koho ekoho ho na mo wo na kwantietie bi so sada bium so number 2 kopie Bosukrum ho no kura ye kwan ya ye tu ho na mo seja aban no number 2 ho de no no mbe yi tum ko se no de kwa tie number 2 so ye me second home bium so number 2 ho edan buku ebubo akwara bi onene nana ene nkwada no na netie omhu sensuo beto a na o madwane afri edan ni mu se ye netedan ye ebubu akɔhye obi omo kokonkon ho te sesebe ne ewu bi dan ye anim na se da na wo mu dwane no mu refi akora no mam se wa no magya no dan anim sa da na wo mu dwane ye na nso na dan ne bu ye no magya akora ne nso wo mu number 2 asem na make edan ni bugu akwada ne so ma ni tiri hu nyina papa nyame nko a eburie ya ye hwe na mam se wa ye hwe akora ya ye hu no yenko biebia ade anim na kwamna ni ko tia ba bi na ho aye tofo biebie ya atwa na asakra na atopiti adujama assembly man ya wo ye presade member ewo mompesua so no so ye meba honorable ajimadua ishmael eno odi asem ne ba ye me papa CDK amankwa aboa me sisi aye sidan kitchen ka ho toilet and bath akwada no sisi papa CDK na hwa oso obehwa akwada ni school baby akwada ni bidru amen ya menshira no enti hona mo kwanti ane da bonsukromfo obanyin nso ni de say frame ejatin sana dodo na afro onso ye de wo bonsukrom ho pacho padi ya ina de tiwo okay obanyin nso ye de ho me ye kokko kuani a maji asase wa me do kokko ja me say stock akra ka ho okay ma me sha simfri wo so eja de di asem ene na wie yi edum free Senchembo nsukrom abaye nim wa fidie so yo na Krobea me dawase eja esikusie mpiewia asam na kusie be piewia na chese bibi na akoka no ye de fan se Ghana asase su ha bia ye nyina ntumi ntena fa ko mobra no ma ne nyeye enti bo skrum neja yesu ye ni nama ya be se be tena be di pa kakra ti penina ochichi kro ne efre penina na bonsu ba wonu ankasa ne de ma mbeto no ba ne chi tani na odi ne chi a ohwe kru nso mbeto ne efre no eja kashia no ye nkrani de
abakɔ sɛ kyerɛ sɛ nanabo so na kɔfa agya kahyia ne bae de na asase a ogye no twa bi ma saa agya kahyia no de ɔdɔ wie no mu kyɛe na kyerɛ sɛ agya kahyia so gye ne kyɛfa na kyerɛ sɛ ɔno so nanabo so wie na kyerɛ sɛ agya kahyia no di dane edukuru so wɔ boskuro mu hɔ ti wɔn na mi bɛtoo no enti nanam sɛ nanabo so no ankasa ne botae ne sɛ na ka ne kura no no kyerɛ sɛ na nka kwan na bebia ka ne odidu ofiribu ne kuro na bɛdɔ afu no wɔ boskuro mu hɔ odiduane ba hɔ kura ne nkokua diduane nyinaa to ya adwene bi sɛ wɔn a mabɛgye asase wɔ hɔ nyinaa no obɛtwa ɔno na asase ne bi ama ebinom ama ɔma bɛkyekyere ɛdan wɔ hɔ na kyerɛ sɛ ahɔ na yɛ kɛse sɛ ne ya ɔba ɛmoa na ɔmo ha ne sɛ ne dua na sɛ ɔba kora ɔbɛtumi ada yɛ adwuma nti nyame adom ekuru no abɛɛ kɛse ekuru no abɛɛ kɛse ama yɛni a yɛbɛtu ekuru nso so a yɛso agya kahyia no mai baabi kakra tena no ti na nabo so nankasa so ti ase no odi hwe so ne bi ba hɔ yɛso gu ne yɛfrɛ ne jablama ti na jablama so ɔno so abɛyɛ abusi apani a ɔka agya kahyia no ho ɛnɛ saa bele man panifo bi ɔmo wɔ kuru no mu ma metiwa ɛni ma me nyakunu na ma me nyakunu yɛ ɔba ahema wɔ kuru no mu no mu nyinaa wɔ kuru no mu afi brasam ne so afi di agya na agya yɛ nika kuru no na agya yɛ titi kuru no adidi pa ne kakra abeduru mu nsomo so ɛna abedu yɛ so na ɛsɛ agya ablabo no uso ma no yɛ mra sɛ obi so to aso ti sɛ bɔde odua bɔde a enyini na sɛ utwa sɛ fufuro bɛsi anem sɛ ne ya dada wo bɛnya aduane ayde akɔwa no de yakɔsa wa ɛwe saa nti nkɔla nsesi yɛ nkɔla se ne yɛtie school sɛm so ɛden nti yɛ adwene sɛ nkɔla sɛ o ma dɔso ne de na ɛbɛti dennis wɔ hɔnom nti da ketewa bi na wɔ hɔ na gya yɛ nia eta gyegye sika akra ma sɛ bi de ɔno atumi akɔ school akra wɔkyerɛ nkɔla na adeɛ ɛsɛ obi akɔ school kakra wɔ kuro de mu ɛna mo a kuro na mufoɔ yafa no ejiji scan kakra sɛ bɛyɛ ɔbɛkyerɛ mo mana de nursery sɛ de nursery ɛna de hyɛ aseɛ nti ɛhyɛ aseɛ afiri edu baabi na kyerɛ sɛ ɛhu sɛ yɛde kɔdan aban mo a ɛbɛboa na aban na so school no ama yɛkyekyafo mom kɔsɛ sɛ na edu baabi ade akatua na nipa ne pɛ no na yɛ ahɔn de ne adwuma na ɛyɛ no na ntumi ensu saa de etu ho anamo ya anya akɔdworo ɛkɔ sabre ne hyɛ mankra so ase tu ɛkɔ assembly tu ho anamo na ɔmo so tu nipa bɛhwɛ education for no bɛhwɛ to ɔmo hwɛ ɔmo so na aban nipa bia hiama aban na nkura bia so no yenimu de oba bɛyɛ daachi ama ɔman no na asante mem ha so no asante a afridom enti ɔmba bɛboaye na ɔma tete nyansafo no bi so okuru no mamaye ɔmbo so enti ɔmo maaye sɛ yenia yɛ tete na tie bi sinra dua ta sɛ na tedan no enti ye bom kakra kate sɛ hall na kg1 kg2 ne apiam nyina gum enti sabre no na chichani bi so yefre ne chicha komla na o kire plumbing wo senchem ti wono na tumi free senchem ho no abekire nkola da de ti say na kire say aban na so ma wa yi chichani ba ko free ekurufufo so bekire nkola na de enti kakra na school no ye niamia sabre mia no ye chama ne ye satu ho na mo na ye bo my for de ne ye sade ko to aban nim eno mo se enko bi account bi enti 2.5 sabre ye bo for de we nya 10 million 4 million sabre no eno mo ye ne say enko bi account 2.5 na aban no so emfa so hwe na ombesi school da no sabre ama paniku for time ena ja peniampa na ekobi account adubu so miensa na contractor for no buy no ombesi class 1 class 2 class 3 maye nti e ba sa no na say class bi afa ni pa mi no 1 and 2 na 3 and 4 na 5 ni 6 na da ba kom ti eni esa de ahondin echichiri takpa me dan kakra bi sa ka ho se ya keji for no so benya ba bi atena edu ba bi kura dan be bubon kola be se num esu me kura no me ba pani abema ye friend benesa na o ka ho enam sa ho na sa bre ka na onya tu anajondo edu mienu a this anwumre na wo ba be dan no ene wa ba sa bre so na moto ni ho ti se ni e di akora nhye chiri sa ni kola num nyina hye chiri sa ko bi so na be tu ho asapne e ko fa ka ho de koma nkra so asapne etumi ji omutu ho no mo hwe ma de chi asapne obi asakoyi omu de bae de ba sa education for no ye ne se o be tweska akra ma o ma hwe enkola no wo mu duro to mu ni ade na ja kakra nti sa dan kra ye be bubugui esa gina 3 rows ene ye tie na kire se ye sanya class 1 wo anumu ene ja egusu kakra nti ama pani ku 4 time no sabe si chicha contest ye den e kan ho sabe no wura ni 8 years no ene ja empire no na ebo se bi ema no omususu benya ba bia ye nti school no say tra na etreko ama say nkwala no omu wieje classes no ho a diso mutu aso kosi nchim
twa consider be say me sakon 9 enti be du ba bia fe nkola obu free bonsu go ho wo mo be we classes e twa kwansini be say 9 e be sie nche e be JHS one okay enti after du ba bia nkola so mu free school ba na udifo bi pamo mo kwam je be du na wo twukra na nkola no ko school enti na ade na sa ye ayam hihia maye say e ba dodo na fi ba be ko school one ma de na che sa we de kan say ye sa to ho na mo na e free chichafo no mo ho na ho so na chichafo ho asem o de maye pa na mo se be bia kro na be je no so yi chiche ni bi ba kokra de ogina kontiano so we na me kofa me normal ba no anu esi obiom ba ye mpa ba ene kakra nti ye so ya bomode se kuru chiche ni bi obeba ho bia fa ni didie mu ni da brem ni nsuo ko ne bibia de ye sa wo so se mbanya duane adi omu ni beka because ye diduane na titi ni pama na nika kuru ti enia ni edi ho as yi kwani abasa na kakra na se nyamia ya dum ya nya chichafo bi omu de omu ti ase ankasa mi fa se ye nyina ada ne kuruma eno omu 2 GSS no ho anamo eno so omu se ye fire horn de ji ase se yetumi gina na se hu se ye di wo mo mbe we classes no de ji ase a aban baba be so mai den ba omu ko fa chichafo free baby o mbe yi chichafo no bi free primary horn no ma kire wo mo ade enti na kire se akosi ho na ja ye mpini sa abre na ye mpini Francis Emmanuel Adabo na edi ho asem ko tu nanim no so oh media me pesua so pa de sakola we wa so be ko school na say e kura ba kwa se na say school sem kura de on fa ni agro ti o my smith e my chancing e my dadie na ye di be gina dan na boss no no my dadoa oh ene ja ye di ho asem ko tu nti ba sa na we no fa say nipa be se miensa na be di akonya no wu kwa sape no no be ba nti no na se o ba nyina no na anoma oni ye no kromu no na se mintimi ho asenko a na ekoso edu ba bia na chese anu odin japani anim tumi nyina pani anim ka se wo ye ni amo ho akire ntini amena gu ye musa asu ye hwe a na obi e ko nanim nyankopo abode class ha ba kra be fifura ha ba nyim kosuro na ti se nipa da se ni a wo ho fa so ese fufuro so nya ho fa so na chese papa no normal na oni ye di ye no hwan ni oma ayi nana kusi apia no ni wo hen na obeda kru na no na je se no normal na oni ye didi kru mu no se abeka school nyina adai se ye sa ko no ho se GSS no se no epi abre no man ti on kire ba bi na eden ye mfa school da ni si nti edi ka kre ko do kwa no ho ba bi se ye do ato oba na ja wo no nya kra ho no otie kumasi a no otie nti ono onya ba ho na nsa na otwa no okọ uma no asaba baako ti oba obehu se odo ho no ye do ho no na ofre ene so ya do ho ato oba wukra ne ye tun kra den ama o se brane ye no won komodie na se abase school for no nkola no ko school a nkola no o mu pam nkrofo pam wo kwam ba se mpum hakra ya ti se normal basa ekoso ama me kra ma koji police for no ba kra se nka me hunu bibisa nka ma frɛ cause a ho no kwan no edoso wo ye ho utumi fa ba bi kopie fufu ekopie office so na utumi safa ba bi kopie amanini asa kopie office kro na utumi safa ba bi kopie wo sablonum sare ho nti mi ame ye ma adwen se menya police for no ba to se bibisa ye kra na ehunu ka ho bi aye hu se wonta entwemo ho a na jama fa no ba na mi ma police for ye sa ma kronfo bi krampo mle bi on be bodwa wo kwan ho no ma mi ani ni boy ba ko be friends ko stafo ye ko ji omu normal di ko police station em trese akochi omu soso ewo entem ho entija ye di asan ko to na nan se nana se GSS ni epende ado ho ato entija ye tumi fa dani si so asam ni abebo ma ni enti ye ba ho se eja ye pese GSS ni esima ankora no musa toa omu school so na se won ti ase se ye afa ye pe akodo ho se ye be si GSS na enye na asase ni edi be ye GSS on ti ase ye beka ye pini ye chi sa ko no bi afide hihie obeye ni se ye pese chinchina ho na ye pa afibia obeje 100 million atobo asema wo kan ye dikura owo bonsuku na kusi apia na asem na ameka no no eno se obepene ama mode sa bia ye no aye Jesus ya chese oye dey afibia ye oni ye contractor science afibia o man ye betua 100 million amano se ye ni se scan de na on fa maye ja ye sa kon ye chi sabre tam nsu be so ama nkola nso free classes sa ba GSS 1 na chese ye ko sre asori for asori no ye friend true church ye ko sre mu na ye nkola no ko sa asori dan no na ja egusu eka asasene ho asem
ena ja wono a baby a won si plumbing no ye to school for toilet bi ho ena okwa kire SS ye pagi SS a wono wo ko school no twa konsin nkron ono du ko school ntia nya na asase na ye di be school ntia NCC baby a bonnet toilet no won san fa asase furo nya den ema ye aja ye dodo ho nyina ntia ye na say ye pen ntia ye do no mu bo anu kuokuo se na betumi asisa kora bo anu ne anya baby ba ye hwe a dade na mpidi bre no ye ntumi nto amla wa toilet amla no mu fa dade ne nsima ne nye yi ena kire se ye balance ne ka dade ne kakra ba enchese ne sisi dade ne gina two dos se ne ya omu free GSS 1 na ombeba GSS 2 ti trios ne ja ye boss a hoso ya ye hihie se we cabinet ne we messi ne ma wonya ma adwuma ya yi wafri wo de duru so a no akoye enti ye sa hihie no 20 duru se cabinet adwuma ne messi fo adwuma ne sa yi no de na chese ya yi ni park akra bia kom ho no makobo mu se no beche peja no ma na ma mu ana ohini ba school no obe hu se ya fa dan na nsi toilet ni so ya sa balance ne kakra ko nche ne de fere teacher for no mu school mu no afre o mu se wo mu chichafo no mo ho no wo mu ntine ma ye yire ho aye de ye GSS no na eni e be ye sa GSS ni chichafo no obebo ye dua odikuro na ekasa o se obebo chichafo ni ye ni a PTA fo no ne ye ni edi sa ni se ye be bie GSS no obebo ye dua na wanti asese ono na asase ene ye pese ye di ye bibia okuro mu ha eja PTA fo ni SS for chairman no ba mi ho nso kuro no dwumadi no medi mu pa pintima because ma de kuafo hene saa mfie nsia wo ho ti mi na me da kuafo na no ho afi we ya no ma adwin se ma dwumadi no do so dodo nti no mo pe ni pa foforo ensi manem enti ade bi o a ni nyina ade se me ka ho bi enti ye nyina kọ nti na na mu senior frɛ no Kofi Adabo na o ka ho bi ni nyina kọ na ho na eso chichafo bi ahoho se bi nya kura ha ntina mu ko school no mu ko mu school papa bi ba ye hu do ntina ma mu ba kuru ma se um betena ha eden a kire nkola na de na obi a ko ni school papa bi mu kura wo baby kuru kase mu mframa fa mu ho na ja mu abehye ha na wa wo hene obi na be ka se we ni aba wonim na wa twini pane no wo hene wo be ka kire chichafo so obebo mu ni ye ni a PTA na ye school no dua de a se we de na ye ba ne abebu sa oyi na eja se etisa na ye hunu kwan be fa so eden aka na hu afri chichafo no de ba sa na chichafo no so be pretra fa eden akọ cause ohene kura na eden e ka se chire no na kuruma de omunimu de ombe ye na je sa asem na no eden e na eja ye de kona na ho na ye na ebu afu din afide na bo wura adam na okoyi buku bi na o se yenyi buku no na yankin kan na so nana wa na wodi wudan no wawuram okwafa de we bre se yankin kan ni mu ade wo mu yen ko bie so ti wa na oni mu ade wo nti ade wo mu no bie mu na ka kire ye na o se buku ye wa he e kire se obi di asem otu so na nya no kura yetumi di buku no bodua ana se yetumi di ade bi obuku no kura yetumi kato so ma na nya na ye di buku wa ya buku kitu bi a se bible kitu bi sa ja ye de ba ne hunu ne ye blank bi sa eno se momo nyenkenkan na sa buku no se obi ye wade obi di asem otu so na se nya no kura sa buku no yetumi di bodua ana se nipa na fa modi yetumi di domeo ani ase na ana sa asem ye di ba edua boss na di ba di o sa di abetu su de na je sa asem kro no a o na da na nwumre de eja ye di mirika na pie free fi ho na ye di call mo di mirika sese da je se na nanti je se enya senketua onu so se na osite ne bufu a ne hu so se o so ya na oba wo so obebo sabi wo so betu ye no na atena konyafo ne empanifo ye ni padu ti wo ba na me di tu onim se na wo besi sane pa foforo ana se wo di adadafo na be adwuma wo se wo di wo ba on pam obi a na die ntina ma adadafo na wo ho ne ni untumi mfa adwene mmom eja sabe na ye wura committee chairman ya mpofo ne chairman sa tamu no na de na ye ntina ye ka che se wa nya chairman ni dia obeja aware akọ cause wo hene no de bia o ka che se ono ya mpofo no kura no wonya na obebu ni dua on fa nche no cause wa ton asase ya di entina de se na ye ntumi men no tobu owura ada na wabomu dua pen ana na dua bode na Krobea me kaba ye kase
enkolanki tua bia de onua nsua kasa anase na so nti asem kolaki tua sesi anya be se 4 years likokora no na natumi pamo omo okoko asese obebu omu dua so ma ba na fum jese papu adakro na bontin na natumi kasa obesa papu no kura boy dua jese edua body na jese na de enya asem kitwa okrum ho udo wa no so awosode ana oba wo so obebu na duabo asema ye kakra no na anu 30th ya December 30th ya you know December and last year December October ya na anu ya twem miami gina ha miami me ni bae ena na ska so be sa bomi dua wo bedwum wa so no afre meeting say ye mla wo na kra bia ntimi ka ba be si sa asem no so say ena ja school die kakra na ye ni idea so odi na CGSS no say 2 rows na ye gina no yes say be sa de 1 rows na aka ho na ye GSS 3 cause we mistake na oksa akọ toa so a ana be bo dua enti ewoma na ye say kwan be fa so ade 3 na aka ho no ye nya botre ma na kakra na ye sa kọ ne na so biom eno ye say this oji ekurukoko ai oji ekurukoko so obema mo de 1 room na ka ho am ye nya GSS 3 na asode na ye twiba ni mu kakra no mo fancy toilet ne so na mo balance na kakra no e na obeye de obeji ekurukoko eja de na kuma pe no ena eja PTF na SS4 eja ye ko fa ho adwura nti edi kakra kroma no ye twabo ma ye ho se ye ntwetwia ne mfa entokurukoko ne ntumi fa kurukoko no ko ne mfa enfrip kakra ye den enka ho ba na dodo na so mu ntwia chese wo na wuti krum na sadie si wasase so ye wudia koko share that the big class was trapa se ye ne ba dodo ye kwa ye mfa nkoye wasase su school there si hwei eye wa japade ye na die ntina ma se wo ekure anya kese anka wo ba be ka se wo ba be di esu hini enti wo mu ntwia enti dodo na ye no so mu ntwia enti ma PTF na hunu se na asumdwe be ba aja omususu chichafo no ho beto mu ntino PTF na SS4 na peska koto kurukoko no edi komana na ba da na omudi kode da na mabekuma sentine mini ho ba me ba omudi amane ne be bo me nana je enti aja nana no ma oni ye di yero kurum nti na anu ya aja lati ho asem 2016 hu ha na tema ewura mahama sisu no eno mbesisi polu no ti omutu aba na wie na abasisa ne ba na polu no eka ho saa bepimu atu now enti kurotuo be sen 9 to 19 na omuhia ase no o ma wa ya saa kurotuo 19 yisese bo skrum eni sie nchem eni yard yenko na aka sese latin no eni ye pesu aso ena assembly ma ba ko pesu na hwe saa kuro no so enti kuro kitua bi kura wo ye chi ye fre hodo fu krum omuhia bo skrum ase also ye to aba ho enkurase atwa ho yin na bo skrum ho na ye center omuto aba o ma sa fa ye ho asa de latin na free adense atwa free number 1 sa free adense be 6 ado fu krum ho no aja ye kuro no ho ene yesi no ye nti no ma bi asesa aba asesa aba ye no this year aba MP fu so na aba ene ye tu en sa free assembly ma se wo mra na embusa na asem because tema wo ye campaign no latin no di share ye bo so be bua ya ma latin o eden wa ya ma ye ama na nado atwa 8 years no ya hunu hwe se ye wura ma ukufo ado atwa 8 years ye wura mahama so asa aba se assembly aba MP susu wo ho ti ebusa se dia na mo na wo tufa ye latin ho se normal ye wo hawo ye ya kwan ye light ene school no aona assembly man be say wa tu ho na mo ni bia ba ye nya botre ine say bi ade no ye nyina ye hihye ne pe o wo madu na wa tumi apamatade amane pan enson no aja miensa o ho asa miensa na adwin be pan no so wonya ma o obenya adwin se wo pe na asem ana se wo pe na asem ena sa ni pan miensa na aka no ena wo se wo maame nkundi no enti ebi anya papa ba ku na wo mu nti no ono ni maame nkundi no wono no ni nam ho sa abra wo fa no ho ana say assembly man na mudan kuru nusu na say wunku anu aiden waka eya alati ne nyanya enti ye de ye hye wo say ekwan ya wo be fa so bia ye sabe ka light no wo hye ye bo enti wo ye dey ene ahone na na be ka say ye nya de ye kika no na ye ti hanum no ye pelati aiden
hwan na kasa na nanu dukuru no not meeting ni mu bi ye pelati ayeden da ye ti anu no na da lighting na light amaha na ayeden assembly ma sole free akọ hey in fact me kasa ahamia ba ade bi wo me ho me kasa na be ha me ma sole free ho ti bi sole be fie kura ti na chiri ade na answer me de nti ekọ na otwe mienu na yesa boda wuro bi se yesa wo ma meeting eno kura na efa ye ko yihihie ni ade because ye ba kuruma akwan efa so ekọ jenipa na ya na tokro dem dodo ebetimi akọ obi di abobo 1 million ebe ko obi di 2 million mo san shiai yesa shiai ene ye de ene sa ko peja sa lati sem no abae sese ye ni baby akọ sese school yi enkola no generator na ya school for teacher for no ato ene ye tua petrol fee ene omudi so kire nkwala no computer teacher for na nkata di PTA sika ko to computer ato generator enti petrol ni ya ofo na afa ho ka sese anwumre bia o mo classes o mo post school so o mo sanya nkwala no kire o made enti sese ne lati no empanifo mo kuruma sese mu ene mani bebre mu so se nipa mienu nyamfo so se disi ba no kura no wan kwa ampra ma ehwe nkura ehye na ase kura ye na ade ne hia enti no ye nto anamo ne enko disi one enko chia ne enfa ye lati ho asem ye den entu nanim enaja omu nyina apene soso yi no mekwa ne sese mu be kwa ena mu amukwa nyina no mefa mo ho ka mu kwa ne mu be nyina metwi aka ma mu na mu nyini pa no na mu nko eda na ye hia afiara ena ye di hia brara do ha kwa hwe we apa we ko ti ahwa kura no na nanam sini ni kura ya no se this ofre na nansa ebo na mane se ye be ko DC ho na se di obeka no be ma ya so ati ti brala do ho mi de ma ka kire ma kola ba ko se mo nko be bia nti no meto petu agu kan mu na wa eden odi mpanifo bi akọ aduja mama mi edu ho no kwa hwe we aso ko fum kwa hwe we aso ko fum adentia na kro bia mi nu na wo he mi ni ma de kro na je kro she bebe pa na se ye timu yi ma ye hwa de bi eja de se ye ya ye kasei momo haw pa ya hamu pa wo dikuro ho ene die ntia mo ye nim ha se die ha pa wo dukuro nu se kuro bi atumpo dukuro oni bibi pa bia maye aduabo eni pata pa mi ka mu ma mu nkabi kire se first odikuro nsu saa no aflase ene ekoja no ma ne ko swan wo a champion hini fie ye di felso because na plot you so ntwa biom de ye nim se bia ye hoahoa na ye okoswan wi a e bia na koma be ba fom ko swan ba ye ni first meeting o ye ni se friend man nyina ye ko hia dan so ye hia kama se on person hunu bia wo ne krom ha biom so obi be kasa obi tutu na asase so na so obi do na asase so free na ko on person ade no be na asase na ya busia asase nti free na ko no mo bia fa enko na asase fa bibi nkosi so biom aha okasa na o se wawie eno anti na ofre mo no so de ti mi ko tena fie me dwuna asem no ho a se enti bo skro ye be ko sum sei ba man kasa ho nkomodi no ehu nti no mi mene enti die ne ha mo se enti se no de ha nse nana aduabo na nsanu no na nsane ne refa se sa yawada no ena kurumo so government appointee ya appointee ni pa ba ko free kurumo ho ade akọ assembly ena obai no so se no asema aban se mp se o ma yukrotuo num e wa hafo ano south east wonum boskrom e ka ho bi se aban be si hospital maye enti odi ba betu empanifo nenim na enko na ho na enfa ase no kotu nenim ba o mo so mo hye 4 days mp so hye 4 days wo jimwa no na ade akoma cause e contract bi a o mo pene partial na e ko na ho na ja edi ekosi na dem sini no ho na ekosi so na edi ko na ho e ko to no abakrum ho na edi asem bo nana fide asem na edi to nana nim ni de wan ka ho hwede mi hu se woni ne chaame eyi nsem ano wo ho fasika asem bi hu na ja me de mi nim sika kora e da ho ne ntamti no ja me de eno ye dey eno ni no mu yi asem na no na mi ba mu so nana se no nse ebi ade a che osusu no obekọ ha bem kakra na yeso ebekọ ha bem tina asem na ye di ban no se ase ye penijaso ntina ye hwe saase no ye ka wi a na ye kọ de oni wo ni cha me ntam ni akọ ono se me kan sen
say the mudi ba no nyama asase na mu be pa dia si hospital no adam nkwa na me wasase wa ha say mudi si hospital adam bibia ba masase so adam sa dey afi na aja kasa nkwa na kasa ne so nana wo dey misre asem na nyansi po ye pemuaye say bia ntimi kra na me ayese me twi na adwuna so say bia ye nsa be ka na ye hunu se ka ya ye be de be ka fa ho say ye nsa nka so no fa ma ye so a na ye hunu me fa ma mo kom mo so afri anko e woni fi ho mo kom me fa ma mo ni so ya ko fi o ma normal utimi twa ba afri ni dem no odi bebo nti no me de ba sa start yes and me sorry pie ye di kro twa ba afri ni dem e ma ta na ye tumi dwane na tuma konyafo no na papa ba ko bi ye friend na donko begina no ye ofradamasi papa penimu dan wo bubu faso se no sitie no wo gira ho so a ye nim de wo ni trimo de be ye mame musa wade we one eye tan ana dom na mo pese mo ye nana ana two nana mpe kro ni mpuntuo duabo no de tata mu nti na mmani abre me de metimi aka se so ka se tan pa na okro nu me na me busa wo dabi nye sa da nana o pese wo ma ya brabo ene ye manyina ni kuro ni enim nyankofom ayira kura pim tese pen o pese kuro no be nyankoso mu nipa so be diye atiefo ana asem we ye da ye nim ni kura asem sie nchembo nsukurum ewo ehadu jamase na enti wo ka trankonwa ho o me ka ho bi kura za dada safe no kura be di ade me ka ho dada eno otumi twe aba wo na trankonwa so ma mo sori dwane ye dwane bubu faso bubu faso se first na papa we na ni chame sa de ni trema o jaye ye no ne yere ka che se wa nya chame ni dia o be ja na wade cause won tumi nkwa hifia a ebia odi pra be ba na se ye bekunu me pa mo chewu nana wa ha nana kusia pia ya we ye dikuru ewo bunsukurum o wa ha asem we ya empanimfo yi kan sebe nioma bi wo mu a e kire madwen enti jataba wa ya ade se wa frɛ nana aba ha kire se ya kan ohini bɛn na mpempuntuo wo dikurum eni yankasa hene krodi yankasa ntimamu de sebe nkotumfo na odwene ngumasua hunti sese ye kasai wo ba santimamu a asantimawura ewo otumfo education ye de boa nkwada sebe wonum nimade ne ye de pagya nkwada na sebe na saase so na kurowom na suku kura be mu authority so ne ekokire kuromafo a wo metu wo mu wasi wo say ye dik school be kurodi mu no authority ho enti ya balance kakra enti akoji wo mu kurokuru menyi ni se na naji kurokuru koko menyi ni krachi wusimutu ya kurokuru na kwa be me na da o mi wodwuma de mi tie ya che papa so be kai se mrebi nkrofo bi ya kurokuru na naji kurokuru no won ho kra de abekumasi kurokuru a sebe suku a yesie na beboa nkwada sebe wo mani monyam wo kurom na beba se mempre sebe ya jana bia so na munkosi no yesi school wa jana bia so enti so ma balance abanchan a yeje hu kurokuru eye wa ukro ayaresa bia be kurom na betumi asori agina se mempre mo sori nko na ye masase so kru ni ya odia enti ye wasase so da sabo a wa wasase so ne yebesi no kru na ya odia enti se ni munyamba kru ni mu a ye wa odia menyini se na yesa enu ye mienu menyini nso se na ka se sebe so obeti asia me asi Jesus ya chesi ye yan hyehyɛ ya afi bia kru ni nyigiska 100 million fama no menyini na di kuro akwaba ya mu bema hote say amna dum me ho ye mama na namre ni mu mame because asem we ya emrantie yi kan na nyine ho ano nana sese ye kasai we de ye ane ana da bi emame waji kuro koko every woman for nchen ampa waji kuro koko okay eno ye baako mienu no kwasem be ne wom
se woni wo mpanyimfo ye nhyehyeye se obema kwanyam ye si school wo asase so a je se mo ye nkrata na afi bia wo mo jeje 100 million ma eye ane ana dabi eye dabi no kwasem be ne wom se wo no ba wo nchen be ka se MPC jaso yempe baabi ne emesi ayare sabia wo pam wo mo so wo mo nsore nko enya nokre good ba krokoko ndia wo je awon entra meji sansam a wa wo manfo sebe aboa no ne ho beye fe a ejina ne ntakra onti kromu ho ana meboa onti ho nti to de bi a wo ho to de bi a wo kumase ha na ye nokra nso se wo san ka kire wo manfo se light de mo de ye dey aha mo ba ye na mo te light me ye ane ana dabi okay eni asem a wa wo nkonya sofo ken eye de enti na amana basa wo hia no ne sei minyi ano ne se bra wadi makra babia akasagu we na mu aha minyi ano ne se mi wo kumase a me ni me wofa ene ye wa ha na me wofa de oti ahoju wona ne ye abusua pan ye susu ye fie nu no obedi abusua pan na abusua bibia ehye ne nsa eye se mas well bafubone yo ho na dakro oba se ekobe mfie du kuramu ni oba se se wo kuro se baabi na uma ye hu na mse ade no so ho anu mo bre eba se ye hia amusie ye awo kuro nu afesu omo de nsa kire asase ada kwana no ye se odia omo hia se ade be ye school na odwene ho se na obisa wo mo se school no maboni ane di amane mo se daabi ano sa ka kire mo se we se no amusie ye no ye nya ne keke ye so fiti ya no ya musie se me wo kurunti ma ya musie daabi ka ye san kamre bi ankrofo bekum nkrofo ne ato atwene baabi keke yakutu amana ne do ahyem ne yakɔ baabi ntina ne wo yare serious na wo ya kwa yikura na ye kora for ma oba we say court ne bia obekire se baabi anipa no mede ne bekɔ akosie ne ade na magistrate assign emu bia no manfa na se ma anya asem omunim se oba ya ono omoka ye no onu nko na ba nti obia ni nachi but ofiri wona osi kumase ya no fa Shantinu town no babusa me se kwasiada wo bekɔ hinifa na me se kwasiada me nkɔ ba bia me wo fie na bibia no so oni me won komo obepese meba ahojo ho eso bibia kire no so a wofra me ma me kɔboa no tiampa misim koe no no de tu manim se okoye no ne ohunu ye no anya no fe nanso so ontimi nyina nkra ne mututu nkra ne to aka kire mo se ansa no mba ma amusie na ba no o so mo ko cancel no mo ko pe surveyor ye kan nipa ye wo kurom ho because amusie ye nya ne sa ye census anya fine amusie ye makuru ti se ofiti prakoto se mikro yatimi kosi obi o ha na ya ha de ya man kwanti no aya obi wu a ya ho kire nti ye pese odi kwanti ya maye ne oni de ono amunya yi nti ya akọ na akọ no amungunya ampa mantimi anko na odman kuma ekurade a odasani ntimi nya hwe oyare kakra anche no wiye owiye ne di ben fie mienu ansana koko hwesuni ni wakajetia ohun ya odojimi no ko hye ayi over bi achi o wanti no na ni tiri aburo ayi nso kakra timi dedue mo am ko hun na me bon se jabrama na de na udwane mi o so mi nwane na na kan ye tranfinfin e wa ko hye to a wa pagya o ti kosoro ne ti sadia bronya na ye bronya busumi yam ne 20th me ba ho ne kokoska udi ko ma hwan o si o me ne ko ma papa ne ma na mfie mienu kokoska udi ko ma papa ne ma de ntra ye ya santifu ye ni ajade
osibra me ba me fa dance ni di machi ene yakoye yebeduru akura na siwa oso ene bia ya diskana akoma wom in fact I have but we can say na me san busan se me ba no ka na de ba no nhunu se akura no school no adan no wani mu ya ye ni school ene ya boso na sa ono ye hwan me hwesuni wo hwesuni just on na hwe ya chi o hwe kuro ne so kwa bi so na hwe kuro no so because ona na ne o motete nsase enti se wonni ho a ono na hwe kuro ne se me wo fa ni ho a ono na hwe ana me susu maba no ono ana still o hwe meba ono ana hwe so ti minini yi ye no o so ndo diskana koma o nada na o shama ayisa abra me no aka unimmi maka mi fi asem nyina akiro say vina to akola na meyeye but mpanyimfo ni ho a sese no me na bibia adama bam because nana no okoye asase no ofra mpanyimfo no bia o mse yenko ebi kura to no twede senyom na beye adwumama abusuadi onya ni sika no de koye na ade a ya no hu no kofa nkranfo efiri nkran because na panyini bi wo biem so a ya fra no ode to asrana ya fra abusumdin bi na no de no tata nana bonsu so manim fasa ase no munyina ya ahenema nti na sase ne kura wo betwa bi ma wonua ya fra na duro ye panyini betwa bi ma wonua on eti ma me wofa jaya adwuma me wofa ondi me ma me di nachi na oji adwuma be di nachi se bibia be da na bam owu a ya ne dia nti wakwa ko hu ba bi a ya ye school na afre crach no me frɛ yi no hwɛsuni no no so yi omo emu no nti omo na aye bibia wontimi ntwimi wofa anu sifo omo na aye bibia nti na munim sɛ me ma ha na musia no so wɔse han ɔmkɔ biemsu ɔno ɔmkɔfa odi kuro hɔ ɔgye ɔmo dwan ana ɔmo bɛyɛ ho nneɛma ɛwɔ hɔ a ɔtwa hɔ ama ɔmo sɛ ɔmo fa nya musia yɛ ɔpanyini minka ntua wa so mentwa toro ma me asɛm nwa ɛmfa nkɔ ma mukɔ school wɔ ɛdan ni mu me ni mu ni ayibia emre kura na o mka se nkonwa ho aye din ama ho no me ye carpenter itimi ye nkonwa ma kewo matadisifo mikoto satam na poku transport so we so me ho ne ho mikoto ni poku transport hu me kura na ni jisa me nya obi amanyini bi sa na matimi aba ho se me to nua akoye nkonwa ma kewo matadisi onyame amanka mabanifie na mama baye ye ne mama no eti aniama me kire se enua no a ayasinasini ewo ho no teacher for anyigi 50 cities yemfa nya dual des because oba criminal betobia car ni aka abaji wo ani ayi no it will be more than 2 million this 50 cities ni dia no mu enya sa ayi no ayaya no mde guka mu ko paapai board ni ade a ombetima be form ayi no ama maye opanyini ana omde share ni sa musa ne se onu me kan ho de asem ye me hunu ya anse o makofa carpenter bi free baabi na aba na msa na hakura mo si carpenter fo wa ha o munye man adwuma nka bibi sa no ade na mo o munye o mu kire me carpenter ba ko bisa na o so de o ye dan ho adwuma nti onima konwa ye na msa ayi fa ne ka sa asem ja o se mi twa so panyin no ana hwe ma o ye bibia na wanyina no a kwa ba be sie ni se ya committee ana wo frɛ assemblyman bi bae ana mo se ba bi asese bonsukro maduro no mo hia Jesus nti mo hia sa skase ana ɔde tu manim nam so
Any asas kesi bia because just 3 blocks. Classrooms 3. Eti just a space kakra because already yati park kasiye at the school nanim. Yati trace so a jari e wo ho ne ade. Nti so mo de ba mfimfini a. Ebetuma hihye. O just so free pieces eba JSS. Anya de bia say bia. Panyin no ka kire me plane say da bi ankwa no be ye dede atuatu omaso. Ana me refer no say me ti ashanti ni uta. Nka sentence aha na park uvura mu park da ho a eduru weekend ya mema ye gina ho bobol ni ade. Na nsusu e ba say omo hia ayininti no compound no space no kura no fa say e ba say dem ha na aka yesisi school ayi atwa ho hia oti say monti be 10 feet kura na ba na chi kakra na musi dan no so a de na chese nyeyi na toilet na wo kan toilet na me de ye senso se toilet no wo bia bia chi esa amai babia wo mu be si dan no kura ama mo mom ade betra toilet no ko ni bomu yare na me ko hunu ya o hunu na semuka wo se me si o mo fa ayin ko si binim eti me ko anu so me ko hunu ye no na ya ohoho bi na etitebu awo dua ba ko ase ufri toilet na dua si ho aso no te se dex ya na me se na de na school dan be si ya no si school dan de ono ye hoho oba ye si odada timini ni yiye no na wa man o de apia wo ye mi name sick obabo ma batisa me mianko ni office na mso anya office asem ti na mbae ni amahunu na mebusa no nti so ni asem ka me ni obi ni wa ye ko office na mtwifa so ko wura because na me ko ho no ya suma me me ko di djuma aya galam sei ho me nkohwe se me hunu wo mo etu because obi na di information aba aya achemtimi hin fie ho obi na di information aba ese me masase so ni etu no nti me wura me koko na si kom animu na me school fo bi na mfo mo ba ehia ye na me sha den na mo so ye ko school wo sie nchiem na me se na tototo no aye no awo kwan mu na me se o dabi eni kwan mu na wo chiri nti so kasa o pese o ko ha kura wo bayira bi se ye hwe wa wo nhye dan nim ha na me se aye no kura ti mi sign na me ba fie ade chinye e wo ha me huna ne se edom panyini di animu no mo ba na school teacher no ono ka se me yanko no office no o ka ho o mu wura mfie na bu a me maintain to mu wura ba bia me de ye kitchen o mu ko tena ho ana o mu aka me ma o mu bench ni nkunya tena se wo fa amania ni se esinura na me ko ho no me bie manu a me siti chani me bonu dua ku no se ono na adi animu ama o mu di school dan na si onti ni sa ho no on kira de wie me opeso ye demonstration etia me na se ni ebesie bia no asi ana me ko yi pamphlet a green pamphlet say ya chure chiri in a block he say are you harness ko fa ba say teacher una wo ye teacher ni awo chira de ntini awo ko no wo keka no de na che say wo di uhuni awo say mimi ko ka dua bo say me bie ma no ne wo kasa ya na because ho ho eni so timi gba to so say me bie wa no ne wo kasa say me bo dua de a na menim say mo kan no kure me di me ye ba obi aso on kan na nka peso mo kan ye de yakra o kan ma ye hunu se nipa uni nukura wa asase so o hunto na we obi abone na be ka kire me se wa bie wa no akasa wo bebu obi da mi ma no kan sa na wonu na di na chi ba ye on kan bi da se me bia me kan ye ani ayi na anu mi ni ji achinye wo nipa nimu anam se sa de na wo ye no wo hwe ya me bonu dua sa na me ka kire no eye na anu ya ami free ho wono susu de ye se wo duro ko bekumi
nyese me ka eno no oya sha wo bo another na me kan me ya yi wo so obeku me oya wonani afa ni tituru kura no obesu yatumade so tie se me ayi no me jase hene no ne number kura won ho to betumi ama yatumade so and I'm so and sade a me pen sa because no na me sha kire ho nana etese wo mpempuntuo wo kurum ho ana e pa cho obi obeka se me mpempuntuo no na wo sisifo enti Jesus no wo kire se hefa no mu nsi no ya asase no na egbeko agino aso plot no aso se me no kan wa hai ati se classroom ya si ayi wa ha na mse yemfa fufuru nsi ha na ati se me mpempuntuo die enti na age wo mu kurokuro no ayo no obo mi dua obeka se me bo dua no ono no mo be pache wa wo mo na di kuroko bae se ye be pata me mamye manu se me di kuroko wan charge wo me charge wo mo me ni teacher ni no every one kra me ni nkasa me ni ahia kurom se ni se ma won na chia me nam de me twam nti me ko ye no mo di kuroko bra me kuroko no me nyi yo me nyi nti so mo pekura na nya wo kan kura mpacho me pacho pi se be ya ka beto na wo nyi obi ama na to ama me me de beba because kuroko no se ni awe no hunu se bibi ta chire no mo de bae yes tu se bibi ta chire bi kura me ko wi a ana se yi a o hwa na bibi na wo huna wo manfo ana oh sabi o se mi huna me manfo ya so tumi wura dem ko fadua so de bebo ko nya so obo asam no onimu hwe owura yi nase ebebu nua ye friend pozo obebu nua wo ho 12 ana obeka che mi se nua no anso se oboa o sa ko bu fufuro wo anadu no nso ana mi koko krachi e frɛ mi se pozo obu nua e wo ha na onya ne den ana mi se ada so be ma police fo achi no ana se ntisa so a mo omanu yi na mom onyi ska duaba ku bia 2 million se ontimi a onya nua no ho edi nansa krachi edi koko core returns no waba no na puso akofa ayi aba be sise nua no nyina eko wabra wo ma miska na mekwa opanyini fie na pozo tie mekwa na aso mo toso me afede ni obeka kura ni se ni phone adum na sika wo so nti se metumi akoso abra ni dia na o ni awo ye na se ndia me ya akola ma wo ana me ji ni crutches no e ji ye se wo ba mi nko me di bia na wo twini akiri nti so de bramia obagini na suppose be da nante nana me pa cha pose be da nante waje ne crutches o be da nante tiem yes wo mi ensa crutches no me see wono ne boni a wo yentini wo mi ensa say ya no obi be ka kire me miamia nipa wono so aka ba bi afra ni sedu oba me de betu fie na de akye sedu ba say o mienu wo ho nti wo yi aba say ni ame ye no me ho kra ye ne sintim ti sa me kamen kwaji second one no use no okoje manko enti eno no okofa ye senka de be bo nkonwa asofo no dabi no mo tie min mama no nkosi me dia beto dem for about 3-4 months so ana wo ha na sa panyini donko na oboni din no oni owura yi o mu sipuno ewo panyini donko fi a o mu di nkrofo asem wo me ko ho anwumre bi se me de sa pozo no me hunu se papa ibani pozo no na hihye ho tim de asem no koto nanim se me mpe ahaw na me di ne poma no ato ho ti o munyi ni sika no emma me na me mfa ne poma me fa ne poma me ko ya na panyini donko se me de asem no abeto o monim a ni nyina ye ni yie na me penti na me de beto ye na pozo ni ho otukwan nti oba me meden me mra no mo ni anyim sika ma na me bae afedi tire me sa ko ye no a me ko fie no panyi donko ka tire me se anya fie na pozo tie
ntima me mebusa saa asɛm bi na akɔfa apozo poma sɛ wode bɛbɔ nkonwa sɔfo oh na me si mami kan ɛno na metisa yɛne deɛ no bɛka saa no woanya ama obi ansɔre anyane wɔm no abɔne ne adwembɔne ɛwɔ mu tim na ma wɔm gye bum panyini wɔ hɔ bi bum deɛ ɔmo gye panyini wɔ hɔ bi me mawura dam deɛ ne kyɛ sɛ makɔfa abaasɛm de bɛbɔ deɛ dɛ ma ɔmo gye bum mekɔɔ hɔ no nkurafidie no yɛfrɛ no pawpaw no na sum kakra wɔ hɔ ɛna me na akɔbɔ ayi no mu nkurafidie ni mu ayi no dua no poma no ɛna ɛbɛhwe nkurafidie so na gye pra ɛkɔkyire o afɛ nyamgyina dɛm hɔ no ɛtɛn kukukuku da sɛ nkonnwa nyina keka hwem nti in fact mekura no ɛyɛ sɛ na menhunu baabi a mensan akɔfa panyini wɔ hɔ nti mebaɛ nam sɛ adan na obi ɔntumi nka na meyɛnhwɛ deɛ bi ansa na wobɛwura dan mu no sɛ na abufuo ni hɔ ɛna wode wura dan mu a sɛ biribi akɔgye paw ɛwɔ dan mu hɔ a ɛnka womanfoɔ ni mmom koraa na ɛbɛsɔre aba dan mu hɔ sɛ yɛbaa bɛhwɛ deɛ agye paw no na ɛyɛ dɛn na ɔmo sɔre dwane ɛnam kyerɛ sɛ mmra mewura dan mu no menim makyi ne ɛsiyɛ anti adeɛ no atome me dan mu no atome wɔ dan mu na afɛ wɔn na agye bum a yɛ ɛno na mpɛ sɛ mehu sɛ deɛ na di nka si yɛ ansa na wura dɛm ɛyɛ asɛm na ne yɛ ka no sɛ agya dɔnkɔ no a meka sɛ makɔ ne fie a wɔse mame mabusa nipa no wɔ no hɔ bie ma wɔ ne fie no wode abufuo ne wura dɛm ɛno metumi ka sɛ mede abufuo me na mpɛ sɛ mbusa hunu because me pɛ sɛ mehunu sɛ na mate a yɛte ha yi wode ɛte a yɛte ha yi yɛka a yɛka abufuo ne mu na sɛ me a mete ha yi masɔre na mawura me dɛm wɔ ha na sɛ yɛagye paw wɔ hɔ a nipa bɛba yɛba bɛhwɛ deɛ nti a na nakorɔbea dɛm hɔ agye paw but wedeɛ nipa ama hɔ a mɛhwɛ enti deɛ na na asi ntim a wowura dɛm ntim a ɔmo no na mekɔfa bɛkyerɛ mo sɛ saa panyini dɔnkɔ yi a wɔgye asɛm no gyina mu no a yɛka no ɔno ɛna nam no so a amadua no aka me dɛm nti mede bɛkyerɛ wɔ mo no na ɔm so sɛ poso no koraa no nyɛ adeɛ a obi nim baabi a ɔnam nti wodeɛ fato ansa sɛ meka no dua no so ɛwɔ me dɛm nyɛ sɛ bia matoagu na nea wɔkeka no nyinaa no akyerɛ sɛ meka no sɛ megye kuro koko no wɔm na de berɛ me ma ne wɔ bia agu sɛ fa kuro koko berɛ me sɛsi abra ukuro no ɛda so yɛ saa kuro ketewaa bi saa na anaa anemu atrɛ kakra na mekɔɛ a mekɔtoyɛ no saa na teɛ okay meba mahu sɛ me mmerantie ama me ekurodi mfonyini momfa mfonyini no ento so mfa ma me mepa kyɛw sɛ kuro yi a yɛka ho asɛm na aba ne sɛ yie no momfa nto hɔ ma yɛn na wo na ode ukuro aha ye kuro na bonten sɛ ne enye kuro ayi saa enye koti nkramofo aso dan ni sɛ ne enye kura te sɛ yi because yesisi adan nyina wo ho yesisi adan nyina wo ho enti we nhya dan nye te sɛ bi ye kokoo mu akura bi mi mafo no mu na kuro no wo mafo no na atwa kuro no Matias ye ba sɛ kuro ne nso tre ɛna sɛ wo nso antina ne mame nti biribi ase wo haw ne sɛ ɛyɛ wo wafuo ni mu na kuro ne wo na ɛtrɛ no ɛhaw sɛ yɛ wasase so na ɛtrɛ ana well yɛnya yɛ awie na meme se yɛnya yɛ bia na awie yɛnya sisi dan wa bra na meni hɔ awie mentimi nka sɛ mempene ana ne yɛ ka kyerɛ me no so no ankɔba sa mekɔ makɔwuri di kuro obi asase nso de atukuru sɛ obi pɛ baabi atena ɛyɛ wo ne nipa ne hyehyɛ wo de nsa bɛkɔ akɔhunu nana ansa na nana ma baabi sɛ saa bia yɛ wei si wo nso dan ɛwɔ ha ɛnyɛ saa bi na akora wo yɛ ana saa na tie na mebisa ne sɛ nana nhyehyɛ bɛɛ na mo se mo bɛyɛ asɔre mo di pɛ ayɛ in hospital no nhyehyɛ bɛɛ na mo ne meyɛ o ka sɛ obɛgye 100 million nyɛ ne saa wanka ne saa na o ka ne sɛn me se
ono yano mesina mu kura ne kotwa asasa na wo ye di kuro wo kuro na se ye ba be aban de ayaresa be e ba kuro ba wa wo manfo a enhyehyɛ ye ba na apesa wo manfo ne wonye me pesa me no mo trase na me hunu ni a wo se o de mami e ma o de ebia asase ya ye si ya de wo so yi ebia ye be ma o se 40 cities anase ye be ma 20 cities wo na ye kuro di kuro ana me so at the same time me na wo se me kyerem ba bia mo fa de no nkosi Matias ye enti se ye na ma me kyerɛ wade bi ye kan ye kan asantemai mu ye pe ba bi a ye be ye inland port wa ha no asantemai wura ko kyerɛ Boankra se mpanyimfo munya ha na Boankra inland port emra ewo masantemai mu mfa mame sebe se mpuntuo be kromu a ohiri bia prepare mpuntuo ententem o release asase ntem enti hyehyɛ ye be na apese nka yenye na yemfa mawo ansa na wo release asase se ayaresa bia mra wabra obi pe bi mpo onya akora dia na me peni se on betimi akire me se e bia afi anabusumi nsia e bia ebe ma 500 e wa de a ye wa ha enti na say ya ma o hwe a o me hwe de a ene me ntimi makwan because school no ne ayi na o mo ye ni nyina no o ma me hwe e ye kura ye to aba wo so me see o ma me hwe a me pese bi hu say ye kura ye to aba wo so so o ma me hwe abatro na kan asem na wo kan na wo de ko hye obi no o mo to aba no o mo na buru ayi form so nti o mo didi opanyina dabo atem excuse me some can say asemi wo ha omu didi MP natem yani nti ana otwa kane anu jaaye so nti da na omu yesa na omu ni assemblyman no ekono nyame ka kire ni se samsumo pekane ade a ni obi na ade ba yo se ne wo kan no aye adabo na lidi ade ne de be fa ho na mba ka se nanim huhu ni ade a adan wo de kane anaba na nurse school no omo ye omo ama o hwe omo ama me hwe ni obetuma bie na no ha se omo ka pre kapre na akora na wo pede me pede say o ya de wo bi kromu a nti wo ma no hwe aban na eso maboa wo aban o tio aban asusulu kwan ya namsu na ya yi no ye bu obi dan ye maniska say kope ba bi namsu kotena ne mpuntuo ba wo na ne mpuntuo no bia okay mate wutie abakwasem a eja David ana eja de o kasa no o sha ase se wo ka nana bonsu brei ewo bonsu krum me kura me frim ye frɛ hɔ twea piase eye dua twea pia na se dienti a opanyini bonsu yi ni din da sa kru ne so ene se on ne be breye nana no breye yo ye ku bi moa wi bi wo mo breo enti se nana bi be pre sine kwae na busua enchirima eba besom onomo a ne di sa kru ne so a yanyi kru ne mfiri wonsam kire se onomo nananom ne bra yitwa asasa no ede to ho nana bia ni wa won pempuntuo nso ewo ni krum ana ye kan sa wo ye hene ne kru a wutim sebe uni kruma enye fanya yese anoma ne de obewo ho na ne ho ntakra no eno ne ma aboa no ma no ne ho ye fe anoma bia nya achim police yankope achim police ne ho fe asir weskansuo fe eye ne ntakra no wo pa achi asir weskansuo na tutu ne ho nyina aka nipa na aboa su no body no ketekete bi wo de ba dai obi ahu a obeto atwene enti sebe oye nana na wudi kuru so a o manfo ene ma omu yedu enkonwa sofo obi be yensemone ye betwena ba ye tuma benkum ye tuma nifa ya boboni nyina awie no na naka adwe a wonya firi benkum ni nifa bom na ode abua nasem ema omu yedu nanso ekokoba se akasa sei bakrumu a enye sabe se wudi kuro so a kuro ya ode a onananom na abebre ene wo ma pre ato ho se abusua saase ne kuro kokoto a ye won hyehye ye de nananom gitu nkonwa ho ene de ma abusua ton ye wi a wa ye ton de ama wo no kura no besa ba ye nkrata wo nana ho ni nyina wo ho nanso se kokoba se
sabe manso eba kuro no ye kura afei na enyini entime ka sa obetumi anante kuro ni mu atwa ho ahia wenim wei enti se kokoba se sa asem aba wa hwe ya na obebre ebia ne se wa ukọ ukrom na wo pe moto aba kura ho aye den ama wo ebia no enti se na na akoduru ni krom nyame mfa sa ama na asem bia kwa akosi a na to hu a hwan na eba enti sa asem wei enuanom ne adofo esese ye hwe ema asumdwe eba na benya ne manfo o manfo benya wondi kuru na asumdwe aba ama nepa enso tumi akoso eja ka ame mama otre nana me da se we de nyem semisa ye wuramu an yeah nana babia de kosi ya na me toa so ense enka ne e bia na kromafo nim emi so na odi kuro so nim na beduru hayi obi ahu na se de a ese wo ye nana se kotokosi se wo hene popoto ne se na se obi antuma ye chiu nti nana to hu na se obi ama hwan na efo na ebo agina na so na si krum na se osi bedwom na se osa na se wanyo obi ama na nya no piawo anjiji na baba nana ahini na wodi ni mfaso be na wo so na so yim se nipa na de yichiri kuro ya kan wo asemi afi na wo ni mababre wu monfa emfonyini ne ntoso mfa ba me kuro ya bo su kuro ma kan wo asemi afi na aduri ni mababre mu se nka meme wo ye nipa ka meka afi na wodi 18 years afi na ka wi ya obo sini ni maburu mu enti ye hia nipa ya de be agichiri kuro no kuro bia so eyempuntuo na makuro no gigi o eyempuntuo na makuro mo ko na nim mpuntuo ni bi ni sen se ebenya suku ebenya yarasabia yebenya papo anom yebenya noma nkitin bia makuro no akọ na nim na ekoba se we se metwe a na se wumpo e bia ya pri bibia ba ho na se na me ne kuromofo ne na nya adwena ho na be dia ni mom na de krata akọ aban ho aban de bibi ba na se nka obesi bonsukurom ama ya be ya makubonsukurom adidi a obesi hwan so na akose nana ntia ba twema mentwe saa me manyi se abeduru hayi chuo ba kwato ba bia twere na afa kuro no anya omudi kuro na gudu kuro so nya ne kuro mafo efi se na wo twena mentwe ne makora wayo wo twena mentwe no e makuro na bo yemi se na bonsuo be buru ne kwaye no a ogya kuro no tuwo na bonsuo wayi entine ko yenye bibi mpanfo hye na bonsuo ni munyam mpo na ka suku yi ga bi ko la jibi na bonsuo ko le jan ka enyefe na bonsuo ya de sabia an ka enyefe ka efe na kra to ni yam na se ba ne sen ena ne de manfo twena na aboso ena na so twena manfo aboso se na gen pasa na se me mabo dawuro na obi ama esisen me promoto abasina ko ba bio na se ni nyabi nyankofo bi kura ebo a bwana ange ahu se dikro gina obi a ho preso be se dikro na enya hu se wo dikro wuro dem na bibia je paw na wo dwane nka manfo be wuro dem na de na asie de na eyewo na so we de je paw no kromafo na gbian je no mukra nkwa e kire bibi e kire nka bomu ni ho na so na nka wo si ya nka ya so mesre se yema tu nko twiri ba bia twiri na afei yenye edukuru na hu na se de me na mete wona na ka mese bibisa na se se ka se odukuru a ne nyuma diere bi ni sen ya ka se obi edukuru a ana obi ohina ne nyuma die a odi okuro no nu ebi ni die he ebi ni se obi primputu oba ni kurum na nka kuro na didi na nka ni di ntaso se me na me beto me na ntoa me na bonsuntoa e ma okuro yi ko na nim meme bae no me beti na na bonsuntuo ba me na mama kuro na developer ko na nim ba se we kuro no ego no abcd mu se wase na afu na atwa kuro no ho ahia wo kuro na be shaku afu no enti mpunto bi ani ho ya preba we pese me nim wo se funtu frofu jantu frofu aduane no e ko ya fun kuro mu na so ye dia na e pre ho enam na se denti obi a pese yan kase me na me de bae nti na so ntena se ma obi nyina ni mu yam nti tefa bia na me yaje na me visa nti na woje sa tefa na ebe ko hin ya besre ya matu nko twiri ba bia twire na afi adwebrew efri anei ekoi bo sukromfo ani nyi na nkanya won se kane atwa mu ahia na mu da sumu enya won kane atwa ko ni na ahia na mu kwada mu da sumu de ntia
na na se obeko di obi atem na obi ko obi sei enfo obi aho ya mfi na namfa ne nsi fom se ye nefi ne komi na me odi kro mpuntu obi ese botu krom bia no emra me di atum na ye ni na ahemfo bi a o me de sase ko aban mu ko pre mpuntu odi bam kro o ti ko aban mu woni hwe o wo se na me won sase wo se mo pa yare sabia mu afsi mo pre duma bi a se bia mfidi dwo bi afa mra na o de sa no mani na ko ji sa mpuntu dwo na o de aba na ko na jigi na kula afi na isi ni me ba bere mu hwede aye asa ba abrowa ni sase be bre wo ai se kadi yen ma suku fo college fo bi timi pie ho na bo stiwa ne hwere be ho se bra be bre nyina ene de mo ye bra papa be bre nyina no hwede akosi nti be sere sa do bre o asidi minim se nyankopɔ beto so papa gu so ama kuro no akona ni na ageka se ase be da bi fo so ada romanti ene mpuntu aba busukuru da se bro da se nyado nana bi wa ha ba hyane nso se kromu asase eye di krodia entina se obi pebia yakona na ho enye bibia enti o eye nana dia tie se nana gensa na woma ne mrantie no kokyere ne ha twa ha ne ha ma no yanka akra no sebe kwan ye fa so eteten sase na you say kokyere ni pass masi ha no na de wo kokyere no senka jataba se ya krache onso je 19 fee that's wa koto bo no wo twene nsam no ato de amawo what ya say ye emrantie wo kuro ni mu ebi ya abobo ya ne pragea se ya amasa amrantie we kwan ama wono mo antena kuro ni mu na okay ye pa asase wo bonsukrom sabe ye nya asase ni bi enti ye free bonsukrom na ye mra even number 2 a wa wo pam ukuru mrantie e de ba number 2 sasemsi ni ye boto boy oni ye je so ye mrantie enti ye ba sa akra obua ukura na wa mo ukuro asem we ebetwa nana mempuntunuma mra na fa gidin suku mra ayaresabia na mra na fa gidin na mwa echine bi unso winchirima ebeba abusia mame ena wase se oje bre ne yekokoshe video no eba ye asem no ne nyina ena nana Krobea edi atudwa odi kronya bibia mu na enka yesi oba ekwa esabi ejanan egu na so a untwa entontwene na emu mo bepepa ewo mu se o manye ni ye o ma fa ni die afa ama no na so onfa na ni nto se ye mponto dwuma ena mo ye o mo boa ama kuro no etumpo nti onfa ni na enye de onja ni na emu na bibia enka bibia enkonkote di na kuro no asundwe embrem no mu nyina afa enije entina ho no ha ena mde ebesi da se na ye besanso ehyepi na emu mema oremfi ha da so aye emergency Ghana TV nana akosia de pa enimidi da se na ye besanso ehyepi samanti menkebe makro. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a review
revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.